nonsia bremo kase e wo Sompa TV na na kwabra kase na nwumei woni ma dia hyiamoi na me kanfo de ma wo saba wode ma wo nsanka mizo ene 5G ni binti mo a mo pamade wo boase ne mpota mu nyina moden ma mo nsanka mizo ene 5G ni bi ja bom papa ya bomode se yare bi ejeje wo a eye 21st clinic ma re mfese 3A Herbal Center ka wo no wode koko master duro no na abadwa so a ayam tim sisiade ne koko nyina no eje wo ede afrimu bomode na no mu ni enhyiamude mu bia nso no onsa ebeka fa yi yenkaja engumoi na yeka wo se wo hwe bi e wo Sompa television so no abafo tentafide no so nyina so yaje honom ede aboso ofem na nakwabra kese Ghana man pani na do dankwa ekufuato na kasai ni nyina no eye nansa enhyiamude a ye die ni ahwe kwan pa ye betumi afa so na abibiman betumi afa ne ntampa de afira e wo empuntio from froyemu na nansa dwumadie no na eye de toso amienu na woni a wonimote e wo abibiman mu wona wonyansa wona dwen ene suahu e wo dwadie mu na nam soma nkitahude mapatimi to abibiman tamu ene ono mu edi saa enhyiamu na saa kandifoi ya wono mu edi enhyiamu no ensampi ene mampani na nado dankwa kufuado wode atodwa yewura asam a wode atodwa nyina no kyerechire mu se nyamie nimu nie sa hwe wodoman kuma pa yemfa pepe yopa enkasamu a enya de se wodoman kuma bore boss bo asase no ye ya brokra etere se nyansa ene adwen ya wode amaye no enu achikura no wasa maye adodode a de hyefomu ene de hye baabi kwa bi a wonim kura se saa de bi wo Ghana ha na die enti na Ghana yetimi jere baabi se Ghana ehia ye da biara da nema ba ko mienu miensa bi no wose yedi gu akwamu sa de ba ya wo man no saa japade awurade nyankopon de adom ye no yebetu nda ho mfa so etima boa ama man etima fa de ntampa fira ewo promprom ye mu. Gentlemen, we all know that Africa is blessed. Africa is not a poor continent. In fact, she's too rich to be poor. Our continent has every natural resource imaginable: oil, gas, minerals, and an abundance of sunlight. We have some 65% of all arable land available to feed 9 billion people globally by 2050. And our continent is home to the most youthful population in the world. We have everything we need to transform Africa into a global powerhouse of the future. Nanado dankwa ekufuato na yetene nkana sade medi kan echechemu ede kire wo no na kire se yehia adwen ene nyansa na businessmen ahodo pinso epiem e wase wura magdan wo bi a wo ye business guru pa e wo Ghana hase na wo de nsem kakran so atudwa wo ehyemude na ase. I really don't share that sentiment because of the time we step out and step on market. In other countries, the models, Nigeria, we can do business among ourselves. We can not continue to remain this small. As long as we continue to remain small, we give ourselves out for headlines to meters. We can't do what we are because the world is going. Ira Magdan ena yetene nkan oyobia we business guru pa e wo Ghana hase kane mampani John Dramani Mahama in China yadrui yedi kan abom kaseda da se wo piemu e wo santemantan kropon kuma se wo den sempa ene ensam ne de enti e wo se Ghana fo se nya ne mugidie na woto aba no edema no na se ye ka kane mampani John Dramani Mahama asamwa yentumi enka ebra ye wa santemam de enu abema Kwame Redu ena mpempi no ya na ye da no se kobase bi asem bi na se bibi e koso asantemantam hase no every say wona ye yama ne bofo pani e wo asantemantan kropon kuma se mo na wadi akira braka ne mampani eba ye wabawura mu ewo kejetia ne dwadifo ma no bi adi nkomo ama wonam miaya huduo pi ene hene fa na okoye de ensam na woka wade ensam pi na atodwa party ne mpanifo pi so edi na chia wo mu kyekire mu se ebra so na de ntia wo so mo to aba no sade ma wo mu eye tie tie se na do dankwa kufa do ba ye yamamu no enkoye Ghana fo epe ho ba bia enye ye udidi a wo men wo so da ye kra na wurefi ne nyina no yamamu bone a ekoso ntra ne sa ye nti ebra so se ya atom na December boso ekoto aba hwe no obi anya mistake se won beto aba na sade ama ND samanyoko no na kane mampani John Dramani Mahama asabefa abanwana na watumi atraso sempi na wote eka ho na ebra obepie mu ewo Swami magazine no ensempi ana wode tudwa yentie Swami magazine na no achi no yebedi nkobo bi sese a ya ne mo di kitamo ne ewuro mo hawo na ya je moje
mobile baby size. Dear now, man. Una Dauja, and only baby, as a so. And dear Juana, why are you feeling green? But I never try and say, my Juma, me say, I had a tossing. And until more to about my abaya. I dear me pass a buy the truck in last one. On ya, 90 Mama Juma and 2 pounds. Now, this is the Juma. I am the big other human task. Now, the Diana may remember. I don't think I remember. I do a fast and war a Juma magazine. Yes, yeah, to me, whom I do my moon secret and time one casa. Yes, Rajman. 20 years from now, Bejana. Yeah, that's what I said. And yeah, now, baby, say, question say about your bad dynamo. Oh, no, what you want? Say, blacksmith, I know you have. And then I am caution. I was blacksmith, Jumanu. Era Johnson asiru nkati adwam trene de ma NDC amanyokwe da so kiramu ho no mo na magazine garage secretary ewo Swami Hasei wono so nya akonya no ma wode sampi eto empanifo ni mu Swami magazine, the biggest industrial and automobile industry in Central region. That's why I bang. So about hospital movement bill because the whole West Africa, only United Kingdom has said this is a hospital near. Hospital is a minimum clearly. That's not bad for about 1 year. Nanya can say to that Ketama. Yana Ubia to Yaba. Yanko yenu abema Kwame Radio ya mane bofo pani ya wo Asante man Kwame Erade asumdue nka wadanyu meyo enka uso ko na wapo mo tsen nyanko pa de mo ya pa ko na Kwame na preche kola mami no wasi ya emme amampeni dada don de mani mama no man sam ni o dia ba Asante man ke ma 24 hours work ni o bisa ti na send me any was what me ya dia dance e panu so na nanu baby mi nu na wodi na ni bra o share di me di ti be no mienu entemu ani asabe abonu so ma ibusu a ide je e kwa koyi na oba ye no ni e be ke smase sware magazine I will say magazine here. Ejuma ye no ye ka ho nioma se bitafo a wo mo ye ka no ejuma ani nioma ho ba ye ton ni na so ma mo turu sa ko garage so mpelifo eno echi ni bita na fi mo na wo kra magazine ho nioma na se inji e di fi agbochi e di ba no o mo na ye le mo ka bo mo be sia mo tenda da kan tru mama na o mo do mo en si ba ho do echi sika okay magazine garage for no o mo kan say asase o mo tisi wono mpe bebi ana se mpe bebi etwemu eno mampeni dada wetwemu sabe nyame enfere kra ensi ye jen beje glorious ebe bi asase bi ma wo mo afangu do fa so bi asase ene ni pare do bi aba ba bi asase aboso a bi kese aya ko che do bi kese bi o mo ta asase e bi kwa ama ma so bi ta na e bi o mo so eri ti o mo ka ana mo mo ta tuma mo sa kan asase no ba siara so man perni da sa ba ko je ku mo on sa ma je ma sa ti en pa ma no e je di si ni kama en pa ma mo e ni ni wa di ti ka se o e ma mo ye ni wo an mo e ya dia e duma e wum Kwame wo ho o mo bum na o me ye de ya e mu da che ma su bi e bra a sa bi e ti na ko ma su nya ya sa ni e fi wo e ni ti ko no de na o ma kwan ti e she ni o ma
akonya ne eche ni so ma oba ba ni na dia ma obo ebo ma no go di ngo de eje ma o se mo mpa ye ma no mo bi sa dia mo bi se na wa twiri na so wi emi so na se so aba ọmọ mọdé ase ẹgbẹtìmí akọ̀yẹ̀tìjọ mú ẹ̀kí yaba náà ẹ̀bìsẹ̀dí ọmọdé ase ẹ̀hìn ìyá no ẹ̀kí aba àbẹ̀yẹ ní ìyàmọ̀ ní kọ́ọ̀tù ní kéde sísè ẹ̀mẹ̀ ebi garaji sèkì máa yẹ no ẹ̀mẹ̀ sísè ẹ̀dínlẹ̀ ní àkyerẹ́ kùmásí àsopọ̀ ẹ̀ní àhìnsá nkóté bọ́ọ̀dù mu a yẹ kọ́ ìyẹn fúfúra bí ti sẹ́ máa yẹ nka ẹni ní nkóté mu ẹni hɔ so pọ̀ ẹ̀kọ́dí nkọ́mọ́ ẹ̀sìn ewia na ẹ̀kọ́má yẹ sẹ́ náà nsá ọbẹ̀dì asantimante mu hɔ no ɔyɛ de akɔ awie arúgbó kɔmíɛnsa bɛ deɛ ɛdi ní ahwɛ ahinsan ɛnum pété mu hɔ no mu a ebi awudi ne yɛ kɔ toa so ɛwɔ hɔ no kɔma. mo ɛni adwumayɛ ni abɛɛma Kwame Redu yamani bɔfɔ pɛni wɔ asantimante mu ɛna yɛ kɔ ne nkyɛn na yɛn kɔ yɛn nimu wɔ nsɛm foforɔ nyame yɛ adomu a December abosomi no ampaya ebedwa Ghana yɛ kɔtɔ aba kwan na edi nkunim ɛyɛ Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia ana kanema mpɛni John Dramani Mahama kwan ɛna ɛkorɔ anaasɛ kwan ɛna ebedi nkunim na ɛba so ya na nhwɛmu ɛta ɛkɔ pa obi ade nneɛma gu ɔkwan mu ɛhwɛ sɛ abato na yɛkɔto no hwan ɛna betimi afiri mu ofise nkunimdifoɔ na die nti kra na sas nipa de bedi nkunimu a Ghana fo ɛbɛto aba no ɛde ma no pɛmpɛn so a yɛbɛduri na ekuo bi nti ɛwɔ UK abrotume from so Fitch Solution na ɔmo na yɛ nhwehwɛmu ɔmo asɛm ɔmo ka nyina no ɛyɛ tietie ɔmo kyerɛ sɛ nyame yɛ adomo a December 7th abato na yɛkɔ akɔto no ɛyɛ tietie ɔmo de ɔmo di kan ɛka kyerɛ Ghana fo ne wiase nyina sɛ kanema mpani John Dramani Mahama ɛna betima afiri mu afi ɛsɛ nkunimdifoɔ nneɛma pii nkɔmɔbɔ pii nsɛm pii na ɔde gu akwa mu a nam so ama ogyina so a wɔka saa asɛm yi na ɔmo wɔ anamsifoɔ ɛwɔ mmeayɛ ahodoɔ pii na woba abibire mu ha sei no a ɔpani yɛ wɔsi wɔn anan mu ɛbaaba nneɛma mu hwɛ sɛdeɛ nneɛma esi kɔ fa abatoɔ ho ɛne mpɛmpɛnso a ɔmo gyina ne baabi a ɔmo to ɔba no ɛde akɔ yɛwura Mark Mike nsɛm a wɔde ama nsɛmtwerɛfoɔ no ɛyɛ tietia na wakyerɛ mu sei. As you can see, overall, we expect policy continuity to prevail in the region, with most incumbents winning and retaining their majorities. That said, however, we do forecast important changes in key markets such as South Africa and Ghana. In Ghana, likewise, we believe anger over living standards is giving opposition candidate John Mahama a lead in the polls. This marks a shift away from the incumbent's preferred successor, that being current Vice President Bawumia. So again, overall, although we do expect policy continuity to prevail, some important changes will occur and we'll be monitoring these closely. While the Ghanaian government has confirmed its commitment to implementing fiscal reforms in the 2024 budget, we anticipate significant public expenditure overruns ahead of the December election, particularly given that the ruling New Patriotic Party, or the NPP, trails behind in the polls. So since the start of the century, so since the year 2000, public expenditure as a share of GDP increased by an average of 3 percentage points during election years, as you can see on the left-hand side chart. And I think this really reflects the government's tendency to, for example, subsidize utilities or implement social welfare programs, really to garner public support in the run-up to general elections. So while these expected expenditure overruns will lead to a abusa yɛ kɔ yɛ nim wɔ nsɛm foforɔ mobɛkae na mahyɛ ne nso a afrasa ne mu march bɔ so da ne tɔ so nson ɛna yɛbɔ mɔ kaseɛ sɛ asɛm bi asi ɛwɔ ahyɛama ne nyinaa kyerɛ sɛ srani bi a wafiri mu na adehyɛ yɛ wɔ mpɔtam hɔ no na osusu sɛ wɔde wɔn nsa kan no nam so ama srani no awu na ɛbɛrɛ baa sɛ na asraafoɔ nso ani abere dendendendendenden ama kyerɛ sɛ mmeranteɛ wɔn kɔ hɔnom ɛneɛ aberanteɛ o abaya o ɔpemfo o akɔkora o aberewa o ɛneɛ obi anya ne kyɛfa sɛdeɛ mo nyinaa mo nim sɛ asraafoɔ ɛkɔ ekurom sɛ bi a wɔkɔ akɔtua obi so ka sɛdeɛ wa wotwa mfoni hwɛ wɔ adwene mu a ya na esi kɔ no saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ana ɛkɔ so ɛwɔ asaman ɛne ne mpɔtamu na wokɔ Ghana mmarase badwa mu a yɛwɔ badwakuo pii ɛna ɛwɔ hɔ baako ɛyɛ deɛ hwɛ bambɔ ɛne afisɛm ho nsɛm so na saa abadwakuo no nsɛm a ɔmode aba abɔnte bere na wɔyɛ hwehwɛmu ɛde afa deɛ kɔ so ɛwɔ asama no ho no wɔde hwehwɛmu no aba ɛmɔnten so na busua mu ntie nsɛm a ɛwɔ mu ai ɔmo kyerɛ sɛ nyame nim nie nsɛm a ɛkɔ so no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛtan na abufu na ɛhi koraa sɛ bi a wode asraafoɔ mmɛmamba ɛbɛto ɛde ahyɛ timamufoɔ so saa no ɛdi kan
ya de se hadwen ebiam nso abadwako no etere se saa nipa na won ho kan ye ne won ye sese o majapade ne nyina no abanhwe na ontua wo moka ebiam nso won ye wo prepraye na ebimu kura kwoda yaresabia ne ade ka wo boye nyina no aban no hwe na ontua saa ka no emfa emabo mo ebiam nso o tere se eya asrafo no nanofo no eya woni wo mbrante ne wo mababwa no enkasa tere se enye ba bia na betumi ade asrafo akose timamufo so saa ba no saa no na hadwen yie pa nti wei eye nsam wa ekọ ede mabwoni a wo ho kan ye emra asrafo ekọje ashaman bosso e wo march bosso na France da ne toso enson na okobri mamamfo tere se wo mo de hie ya wo ye srani watina nanom e won se nti kwan ofa so a watina nanom won se do no wo mo so eye bi na wo mo de atua wo ka we ye nsam a committee no ede aba emonten so afeya mra santemantan kropon kumasemu asante mawura asante hina otumfo wosai tutu ya wotoso mieno na kasai na ede ensam ene na montuo agu akwamu pa ya kyerese na ekopie mu ewo UK abrochimemu na ebra wokopie mu ewo UK abrochimemu mo amhwe TV no wo hwe enema ya edaso no a eya japade ahodo pempem ankomo a kyerese ebra wokon ebaye Britiman no ene asante entamo ewo afi apem ahanwotwe edioson enan mu no ya kyerese na anya asem keto akura na bra Britiman no eba ha se ya wo mo ne yebekon ye no ya japade ya esom bopa itumi ni ade ahodo bi a na eye japade ye de ahoto so ma ne ye sika kokko danchamu ahodo ni ade a wo mo sesa ede koye no ana ye wura kyerese dabi akwa bia so no wo bahwe na wadi akire nkakra ensam no de em se wati bebere ewo wasum ya kyerese Britiman no ede niam agu akwam kyerese saa niam a mo fa ye nyina no ewo akonbere no no o mo de niam egu akwam na mo asan de yade abrayen asante mawura apiemu ewo hono mo a enkomobo no ekoso yewura nso ekono enye wono nko a enekoye fese anibraba na ya wono so eka no ho ya se base yenhwe ba bia na nanom niema eguo na yensua ho ade yensua ho abokosem ene adoma komasem na nyina so na yenya sika ewo saa niema no na afa yemfa ntu ye ho mpon eye owura agemandua wono so na oka ho bi wono nsamtrofo edi nkomopi ede afa ho ebiam nso owura efa ne se Ivor agemandua yi wato so akyerɛkyerɛ mu ba bia wadi nkomo na koduru ene nidaso ene nkuransensem a yewura edi anim nti ogidie se ebepiem dia masanteman. I think it's a legitimate thing for people to ask. These were looted items, 1874, 150 years old items. So there is a form of a legitimacy when people question the basis of these objects coming home as loaned items. So it's legitimate, but then we've been talking about these issues of the objects for over 50 years, half a century, made requests over the years, negotiated at some point, and we're still where we were until recently that we reached this agreement. So those have been the issues. I've always had the historical antecedents on our side, but then there is the 1983 laws of antiquity in the UK by the House of Commons, sanctioned by the House of Lords, that make it very difficult for objects to be permanently taken back to the countries of their origin. And this had always been the constraining factor that sort of stood between our position and the British government. And it's not just us. All the former colonies and all the geographic areas that have objects and other art instruments with the British Museum. The agreement is 3 years, renewable by another 3 years. And even after the maximum of 6 years, you can still negotiate for extension. So it's not just 3 years, renewable by another 3 years.
Anumere no nsia breme kase Sompa TV so na wugu so a wo hwe mo a mo hwe e wa ba fo tentafedi no so da mo nyina mo ase nuanom information centers bebere so no yeyi mu firi mu a enye nyame nhira mo papa woni a e wa Asante Manta Kropo kumase mo e fa bi e wo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM sa wo kwan kranza tachima ne mpotam nso a wo mo so e fa bi e wo Sompa 90.7 Sompa 90.7 and afa so woni a wo ahafo na afa so bono ene ne mpotam ho nyina so no e fa bi e wo Sompa 98.9 Sompa 98.9 abusama yenyina mu e wo doma ya ye kono e wo bono mantam no emu station officer ya kire in charge of rural fire na wono na wode ensam atodwan opade no asema wo ka nyina e kire se nyame anim nie ya na niema ha o so me fa ne se bia eja to ba bi na ya frɛ wo mo se omommra se omo beduru ho ne se mrante wo mpotam ho no ebuafu eye bafua adanya mo amantam ena nka mo ka mo ho a ebi wo ho no mo kura na tese obi wo ho ne niema sisisi kwam gise wuyi sa niema nyina fi ho ansa ne wanya kwan na so no sa nipa bia wo sa ambia ye no a eja na to no omo nya ntobo asema ho nkyerɛkyerɛ niema mu emfa nkyerɛ wo mo ene ani abufuo no mo to ma to bo omo no mo be ku ani wo se nam so kra ma bi wo ho no mo timi teretere wo mo sa mo ka bi amrante ne ma wa mo bedum gya no ne nyina no eyade a ehadwen ebra yewura Samuel agye ne nsam trofo edi enkomo ene wa kyerɛ sa ade no adwuma no omo ye no mo di nsia kantam so mo bɔ nkwa ne japade ho ban na ye bɔ nkwa ne japade ho ban na se ye bɛbɔ ho ban na musibam ye boro ye nsa no a na ehadwen fire says for the car BBC ebitum ni car na akɔyɛ car no ne ahoɔden na so ɛno nkyerɛ sɛ BBC a wɔse fire for yɛtra wɔka sɛ ni kan ti yɛnkɔ hɔ a wɔse yɛkɔ hɔ ne ntia wɔse yɛkɔ hɔ ne sɛ yɛ na yɛwɔ gya no a ɛhye no ɛho nimdie gya no ɛnhye kɛkɛ sɛ ɔkɔyɛ no ɔtu nsuo agum ne ni car no ebia na electricity no ɛwɔ on ɔkɔtu nsuo agu sɛ ɔbɛwu the fire for kuduro yɛ check saa ne mo nyinaa yɛ make sure sɛ yɛ ma light no off ama yɛtumi ayɛ adwuma de bi hɔ kɔ kuduro yɛtumi ka sɛ wɔde yɛ sɛ biara fo ba na ɛfo mo biara fo so yɛ te sɛ ntaafo bibi sɛ ɛfo mo a seconds na mo hɔ na so wɔde sɛ bibi ase yɛ kwa kuduru hɔ no na ɔmo bebu yɛ kuya yɛ ba yɛ mfa kaa ba ɛyɛ hɔ kɛse pa o na kaa no so ɛnyɛ yɛ pro kaa no ase so nyɛ mom na yɛsɛ yɛ di sika kɔ kaa no yɛ ni saa ahoɔden no aban na fo yɛ adwuma nti aban asɛdeɛ sɛ otu saa na mɔ no nti aban so ɔnte na ogu so ani sɛ ɛnti bia no kaa no besi kwan so kuduru hɔ na sɛ ɔmo bu yɛ saa na yɛ kɔya na yɛ ba de bi kɔ sɛ yɛ mrante no so so ɔmbɛkɔ anim because sɛ boys no yɛ na no de akɔnyɛ wo so asrɛ to mama sɛ bibi sia ɛnyɛ yɛ pɛni sɛ kaa no yɛ ba adwuma kaa na sɛ yɛ kɔ a ɔmo so ɔmbɛbu yɛ no nti ɔmo ase kora fridge current na yɛ twe no ano yɛ de so ko benya ka fridge no odi ma stabilizer and sana odi akodan no eni se odi electrical gadget fufu bia be ka ho fridge no current na yɛtwe no ano yɛ de pa de akate se TV and fine standing fine na de na yɛ ntwe kase and no power na yɛtwe no abro so 5 amps de na de obetimi akɔnɛti yiru ana miensa a fridge ni de 13 amps ana de yɛ woda no so direct ni 13 amps so odi ma fridge a anje se asakora odi fufu ka ho pe ayo overload fridge fo no ma use fridge no se odi ne ma shim se odun fridge na ma wese fridge kura no nka yɛ nso na wiyo ka benya na do koda na waso yente ye answer ne se o ma ofi we na we yakɔ bie fridge no so no we ade nti nya so bie so no awia no ho se na enso etwemo current fridge mpasa fridge obenya nka unya edi ne megu no tuma wo gya no a che ansa na obie so nti anadwo de pa na yakɔ bie fridge so ayi ade ti ka benya nka yakɔda de de ne mo no nyina gu na yɛwura Samuel agye ewie no ɛna ne nua DO1 John Sean ɔno so na hwɛ ɔn toto ne adeɛ so ɔno so ɛde nsɛm kakra so the fire extinguisher no ayɛ first aid ɛwɔ fie bia mu institution bia mu yɛwɔ ne mienu yɛwɔ CO2 ɛna afei so wɔ DP ɛka ne dry powder yɛwɔ baabi a ɛde bia dumgya ɛwɔ enti fie bia mu no na nka yɛn tenda yi asɛ yɛ ntimi nyɛ adwuma no anka fie bia mu no obiara bɛbɔ mu den sɛ ɔbɛnya extinguisher ne bi ɛwɔ ne fie mu onimu ho nimdeɛ a ɔba fire service a na yɛnya bi mana bɛba bɛkyerɛkyerɛ no kwan a wɔbɛfa so a sɛ gya bi si fie hɔ a ɔbɛtumi di saa fire extinguisher na first aid tool no ɛtumi de adi dwuma wɔ ne fie hɔ no na da biara da yɛbɔ mo den srɛ timamufoɔ sɛ yɛbɔ mo de ɛnyɛ bi obi wɔ hɔ wɔ store no bɛka sɛ wei de container ketewa bi na mabɔ na japade ɛwɔ mu no sɛ wode tutu fire extinguisher ho a wobɛtɔ no ho a sɛ japade no dɔɔso nanso gya bɛtumi adi anibu tɛtɛ ɛhye store no mu nneɛma nyina na sɛ wowɔ fire extinguisher no bi wɔ hɔ a wobɛtumi de asɔ ano ansampo na wato nsa afrɛ wɔ ma wɔ fire ho nimdeɛ aba bɛboa wo Abusaya koya nimo ewo ensam hofro nyame ya adom a wo kyena da NPP amanyoko no eto aba
na abato award no nyina no hwan na eto aso na wasi ne manfo anemu e Ghana emarase ebedwa mu ensam no de akoye pi wadi ka tensem bebre na yewura Justin Kodua Frempo di kan ene sam trofo akasa kyerɛkyerɛ mu sade enhyɛ ne ade a wadi egu akwam efa nyame ya adomo a wɔkyena abato no ho na concerned citizens ya wɔwɔ Kumase Bantama abato mpasua no so NPP amanyoko no edimu ya kyerɛ sɛ opani a wodi wo ma no bere bi atwa me kura no na wɔyɛ assembly member ewo Abrepon Patase electoral area yewura Iron More ena kasai wɔde nsɛm pii ena man nsɛm trofo yɛntimi ansi nneɛma bi kwan a moanhwɛ yɛ a na ɛde penkyen anaasɛ ɔsɛ yɛ bi aba abatoɔ no a wɔkyena yɛbɛkɔ so wɔ Bantama ni ɛno nti yɛse mpanyimfoɔ ka no borɔfo mu sɛ to be forewarned is to be forearmed nti yɛka kyerɛ mpanyimfoɔ prɛko pɛ na ɛsɛ ɔmo nso ayɛ dɛ ɔma dɛ ɔmo ho so na deɛ ɛdi kan yɛwura General Secretary Justin Frimpong bi aba asantema mu a ɛyɛ adeɛ a wɔka kyerɛ MPP foɔ ɛne mpanyimfoɔ wɔ ha nyinaa ne Ghanafoɔ nyinaa sɛ MPP abatoɔ no a yɛbɛto no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmbɛma ho kwan ama obi biara aba ase nipa sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ sɛ obi foforɔ nso pɛ delegates na huo mu ne ɔmadi nkɔmɔ a na ɔno nso nyɛ dɛn ɛnhuo mu ɛno nti abibia ne yɛba bɛto aba party koraa de lorry fare ɛba ɛde ma delegates nti yɛn nso Bantama constituency ɛnti a yɛnya no wɔ ha ɛne sɛ ɛyɛ yɛwura MP a osi so wɔ Bantama constituency wayɛ n'adwene sɛ yameboa ɛfiri ahomakye no num ɛkɔ no ɔkɔ baase delegates no ɔdoma kɔ akɔgu asɔredan bɛyɛ Pentecost asɔredan ɛwɔ Bantama hanom na yɛka ama nate na mpanyimfoɔ nso ate sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛpene saa adeɛ no ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛpene saa adeɛ no ne si so biem ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛpene saa adeɛ no ɛfiri sɛ nnipa nti ne yɛhyehyɛ mmara na yɛnhwɛ ɛma ɔbaakofoɔ ɛmfa n'ahoɔden bi ɔwɔ wɔ aban mu ɛmbu nkam ɛmfa so sɛdeɛ mmerɛ bi atwam ɔmode yɛyɛ wura kyɛm aboagye no ne si so biem me sɛ yɛmpene ɛma ɔbaakofoɔ ahoɔden bi ɔwɔ n'aban mu ɔmfa saa n'ahoɔden no ɛmɛsisi obi ɛnso wɔ Bantama constituency sɛdeɛ mmerɛ bi atwam ɔmode yɛyɛ wura kyɛm aboagye no abusua yewura Ayamo akyire no Dr. Fred Chei Asamoah wɔno nso yɛ obi a ɔgyina mu ɛwɔ offense north ɛwɔ NPP amanyɔkuo no edimu na yɛdi kan tete nsɛm bi ɛkyerɛ sɛ wasoma wɔ bi a wɔbɔ ne ho ban ne personal bodyguard sɛ contractor wɔyɛ adwuma ɛwɔ asphalt ya wɔde egu offense so ekronum ɛne adeɛ no wɔnhwɛ na saa contractor no ɔma ne nyae adwuma no yɔ na yewura ensem wo de atudwa na kyɛ central for per asam no de ɛkɔ so pa ɛna ati yewura Collins ntim wɔno so wɔ ne nsɛm kakra ama ensentral for akyerɛkyerɛ mu sade wɔno yɛ mbarase betwane de ma de hyɛ ya ɛwɔ empɔtam hɔnom no osi ehunu nneɛma and there are pay contract happen couple na lobby this year lobby sika kese ma de ba be Fetche Asamoah on the profo omso mo pe o so di o de car o tu car a block ko apamo contract for so de na put a great promotion our brother said the be ya me team the nipa moja ba ko be so and then you are there, baby. And good to them, and to be paying for actually for say, when you are young, now on that kind of life, as we came. Yamia to one, and the permanent, why not? It's a young fast. Na enu achi ne ade hye bi ya ewo akomadan ene ne mpɔtamu edi nko obusa mo se de na ekoso mo so de na monim Yawura Daruma, a cry, you have cried and come home. I don't want force answer with my cry. I think I don't know. Machine by Yajmana and Dr. Go for some and Momunia Pine. I'm a book for Cabesi Pino. I'm a Deni Papa Sabines, you are. I'm a MP now to the Caba has. I'm a Momunia Pine. I'm a still the little Busuai, El Coso, and go for an enemy. Doctor Frenchie or Juice. Just when you do see you more, what I got come on,
wachi wo ba folk anopai mo mi fie mi hu ya na me hia be si kan yusu ana mi bo samsie ya be ya kwayo afa je question ma fe ya se ya mla ya ba ya dan tama dede amusa mu mo nye na kan na mo ye no entim ba be bubu kan no obubu ye ne to ba ni na bo achi na amonye enti doctor crofo ani ya ni mu ha dia bi se fe ni kokodua amonye amon toka ana mo fe entim mo ana mo di kama police ba ya anyi ana entim ni di ka ba amon so ba ya entoka no so anyo amon so moment mu nya kwan enti yaslamo nya bo achi na yesla ba bo kasia e wa di kwan we nessa o ma di ka plan say asanya beto ba mo jabebu ya se doctor crofo na plan enti say dia ka kon ye hu say e ya ampa e betima ba so enti yesla an ba fo asojafo abato ye nim say fade e sia se we ku ko tebia pamocho samu ma an ba fo nya ahwade wo kwa we so titu ade kwa we amo mu free baby ba be kono amo target awu flu amo kai baby e be fly yi en kamom e be free suro e be free bom abusuada so gyinamu ewo NPP amanyoko na bato no mu na yenuanom Sompa 98.9 ya owo sunyane so efato wo ho so esi fom ehwe sade niema esi kompasua maako enan ya obeto aba no ewo mu ono na bi te se Brekum East Brekum West Doma Central na afenso sunyane West abato mpasua no so na beransam trofo eti wo ho egu mu no ena omni yewura aye fere se Henry Kakari edi enkomo Broman tamu mpani kwankyerefo wa batum na afenso hwemu emu na ensampi ena wode amom no kyerese o nyame ya adomu a bibia eda na kwam sade yina yenim sabato no ya ebe koso no saa mia ya mabobo so ede ma wo no enipa maako edumienu ena wo gyamum weni ye ba bia nipa wote so na hyebedwane no wo ye NPP amanyoko no eni emapa na wakyeremu ede nkontabuo ede ama mo kyerese wo fa ba bi te se bia Broman tamu se nu a nipa ya wo ye delegate nyame ya adomu ochena obeto aban eye 2790 ensampi na odeka ho oni bebre enrano in a year check me in a year the total number of delegates or more the constituencies now you have to about also a channel and Brekum East or more abono or more 696 what Brekum West or more 343 over Doma Central or more 722 over Sunyane West or more 1,029 the emma obi edina the same man to aba no ana say ewe tichima ewo ho ne say oba na wache party atade a e say odinamuma candidate A or candidate B and overall one police form say offense according to the protocols na the buy no and I say ye udi line wa o to aba no wa dwen say oni o ko campaign ama candidate O candidate B and the police go to me arisco edwako da so na we be a form no ma para so ko to ko na o say o to na ko kan bi say utwa picture na say ya and so etimi e prevent o to aba ni wi so na o ko ja de kire amansan and so no etimi and so be je o ballot pa no I can't say more fun to no so and no. This is one me apart from that so what you abon kwa dia fana abon no mo dia ma yiti na yiti ne djuma dia ne say obeba wo de asenso dia ID card bi aba na e chere say wo asomasi ana benten ona asede wo mungina no yede ma yenuanom Sompa 98.9 ya wo sunyane ene ne mpotamu ene wo yes adwuma wo ya o chekere ede epere yeda so wo sansensem no mu na yen konfinfiri mantemu na yen ko yenua be ma Eric Anan ho wono na si anan mu ewo konfinfiri mantemu e honom e kosa hoboa no etesai Eric erade asom yen ka wo official panso afinko mesan ho nan kan so kobna na pomu tesai na mi adaro manom pa ba ho de wo pa sika wo yes wo de ma mensan kan enye wadwe so afa ho sini ama na beba e hot say minia
nyame adaro ma bibia boko na kobna se ne ye nyina ye wa atweye mu se nyame adom bochina MPP oso no yekuo no omo ebehe na omo de akensi a ene ya bato no omo de eyi dodo a omo be di party ni mu apre brashe be akunya e de amomo 2023 abato de ni mu no ebe be pie mu enfinfi mante mu hanomo a mensini na ewo hanoma e makomako eduonu miensa 23 na 23 no emu makomako edu ana MPP oso no yekuo no mu ma ana teso se brashe be dwafo no edu no enye wono nyina ana abato no ebetodwa na sei netie ade a edu no emu miensa ya Asen South honorable 18 February ya ono ye deputy minister for education no ono eteso no ono eko on the post sanso ona kokopie mu efutu a honorable Alexander Afenyomakin ono enso MP oko on the post ana honorable Festus Ewuwa Kofi ya ono Upper Dinsha East MP no ono so eko on the post ntu ye no me ensa na akoka nso na nso no ade a Aguna West eso kakaba beto so na menti me ho asenti no injunction da eno no so nti na akwa kansia na nsia no Asen Central Himan Lower Dinsha ewuntu Senya East Infantman abo ase buko amankese ana Gomua Central ana nyame adom wochina ehon mo mbeto aba no na dodo on betinya to aba no bi say ana tie polling station executives makomako enum ebeto bi constituency executives makomako bi so ana council of elders and patrons enum ebeto bi ana founding members say constituency krono omo founding member ebeto bi ana MP enso ebeto bi nti omo a mfifi mante mo anom no from this 6 constituencies na abato no ebeto da no dodo on beto aba no 5145 na kobna ade be piemu e wo hanoma biaya dodo na eni beko ehonu hi panfinfi mantemu na akwa bia ensa eno Asen Central untu Senya East ana Himan Lower Dinsha na se ne Asen Central no kobna nyina nim se ewa Kennedy akomplo ko Japan etwe no ho no nkofo makomako enum ana oyinti ese yanto aba ema mo to duro na behe ese hwan ana ba be hye ewa Kennedy ne mpaboa na aso betina yedwuma no mpo e wo ho no mo a untu Senya nso nyina nim se ma me Mavis hawa kunsin ne ten ko ho mabo ene bra KPFM nsem twe ne kokoje wo honom ye behe ese dodo a omo etu aba wo honom no ombenya no mugidie na aso mina se pono ko na aba dodo omo tu aba wo honom na afa no omo behe na omo ede franka na mo mame ono abo mebisa wa kunsin ama wa he na wa akopre brashe bidwa kunya na sanso abebi ma na sanso na Himan Lower Dinsha so ade MP wo honom no ono abo bright we kububi ono deputy minister for employment and labor relations no ono anko ono prison na ene se yewa Lawrence Ajinsema ono Exim Bank CEO no unity ese one yewa bright we kububi ebe prena saye we kakabo na taso ye pana kobno na street asanye dom ne budget so no amewa bright we kububi ni trikika nti ehonum nso no akwa bia ya dogo na no eni behe nti kobna se obisa ya nti timo kakra me wo edema etiefo ne ahwefo to was na mbo tina abato no mfifi mantemu anasa na tie unya nya nti yase bia extra nyame ya adom anase anwumire ye konya bia delegate bi bia nya nti yase ye dom kogu ha ne sa ne ma unya nti bi on mpompo ne mfifi mantemu a bibia da di ne nhyada nti bibia asase ya baase ebinom se kululu bia nhyada emma no no me yan wotina no se bia me di etire na bibi sa wo hono mo a se ne sumpan pempi na ya na abato ho ne ye ma ne ye fe no ye be ma etiefo ne ahwefo omo aso ensi e wo ho kwa kobna eni adwuma yenu America na sia na mu e wo mfifi mantemu no re sa amane aboye anwumire yi me kanfo de ma wo se ba bia wo hye bia na adwuma bia wo ye bia no modern sa won sa be kamizo ene 5G ni bi se wunya mizo ene 5G na ba bia wo be hia me bia no wo ba da masepa efri se efie bia adwuma bia mu ya mizo ene 5G no bi awura no obo sampa nsosoye abafie honom ekyere se esiesie ni padua no ema ni padua na ahoden ade bia wo ye bia wotimi ye sa wo pam ade kra no a wotimi pam na adwene nyina abo night kra bra onte bre ye ne a ye ko achiri ye adwumaden nyina no mizo ene ye de ko se kra de Dr. Silas ene ye nuamba no ena monte so to mo se sunwane ne mpota mu dua ya nkwanta ne bia o mo nam ho ya mo ye adwuma wo de wonya du Dr. Silas ho a gina ka no ana wo fre Dr. Silas ya dodo bia wo pe bia no what the bebre for all your programs 0246 270 221 0246 270
0221 ɛdeɛ na ɛha wɔ wodeɛ no ɛyɛ kooko sisiyade anasɛ ayamtimu ana anwumadi American for na media ma wo no ɛyɛ 3A Herbal Center onsa no adwuma yɛ a wɔde aba abusua deɛ wɔ mu nie sɛ wonim obi a sisiyade pa na eku no wonim obi a ayamtimu na ɛha no ɛna afɛ so wonim obi a kooko na fifiri henefa wedie no mu anasɛ henefa adeɛ baako a si na bufu pa ne sɛ wonim obi dan bɔ ho na kooko ɛna ɛha no anadwo bɛkwanya bɛka sɛ fidie kwa na ɛbɔ wɔ dɛm hɔ kwabrane na ɛkwan na so mu saa no ɛnkɔrɔ mu deɛ ne wɔfa no kwa wɔkwan nyina no wɔhwan nkɔrɔ mu wɔkwan nyina wɔhwan nkɔrɔ mu ka ho bra ugu ho anim ase papa den na frɛ number yi na yɛmrɛ wo bi ana Mr. Heba Colinac Danny Heba ɛna afei so apedank yɛduro no wonom a wobɛtumi de afoka atu kwan akɔ ayɛ bibia yɛ a wopɛ sɛ woyɛ ansa na nwumne woba fie a wabɛyɛ no bɔkɔ wɔhaw ne maneɛ bia ɛni akyire ɛnte sɛ ɛduro nkaeɛ no bi a ebia wonim sɛ ebia no na akɔtɔ sɛ wode ku koko a ɛfa wo yɛ mu no dabi frɛ 0546 107 107 0546 107 107 ɛkyerɛ nyame yɛ atomo a ano papa abɔmɔden sɛ 21st clinic nkorabata bi a wonimu biara no wode wani bɛkyerɛ hɔ sɛ wode wani kyerɛ 21st clinic nkorabata biara no a wobɛba no na wo se gu so fitaa yɛ a ɛsere deɛ nti a wɔ sɛ wokɔ hɔ nyinaa ɛyɛ sɛ yɛde nubena hahama enua hini ɛna yɛwɔ mfidie ahuntahunu abrane ya yɛde yɛ nipadua no mu adwuma yɛbɛtwa massage papa bi adeɛ bi na ahinta wɔ nipadua no mu afidie ba gyemba nyansabo akwa no wɔbɛkyerɛ yɛn na yɛakyerɛ wo ho akwankyerɛ yɛma wano aduro adeɛ baako yɛ ma ne gye ho pa no ɛyɛ ma no massage no ma no nsɛm sɛ moto wɔn ho fɛfɛfɛfɛfɛ na wokɔpa no yɛ massage wa yɛto yɛ bo ase kyerɛkyerɛ wo deɛ ɛkɔ ɛna yɛnkrabata bi a wobɛkɔ bi anso no kasa ebi a woka no obi wɔ so mente asante kasa obi wɔ so mente brofo kasa na meku afa na yɛkɔ dwowo mi tie ne hyɛ no nso yɛnkrabata bi a ɛbɛ wu bia no kasa bi a woka no yɛwɔ nipa a wɔte saa kasa no wɔ hɔ enti wokɔ a wokyerɛkyerɛ mu kyɛ doctor no a na bibia akɔ so woka no wɔkyerɛkyerɛ woka no wɔkyerɛ nti bɔ sɛ sɛsi a sciatica no de yɛgye to dam na wo mu kofie yɛ sciatica no wo yɛgye sciatica no to dam a na wo mu kofie yɛ ne yɛ sa adwuma de ma wo so obi sɛ obɛsa wo sciatica no na yɛ 21st clinic a hwɛ so hwɛ fo ne fa mpa bo adwane obɛgye wo sika no 0540 311 311 0540 311 311 Sompa TV so ni ɛto nkratɔ ne aba yɛba nsɛm pia ka kyerɛ yɛde bɛsɔ so 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enyansam ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade. Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akitiapa. Abusan eda wase na yama wakwa aba German South Municipal Assembly na aya member ni amane ya kyerɛ medical ward ya ewo dwenim wahwɛ na wadane ediama abusuafo sabaya ebetimi aboa apomudene yie pa na me ya atom na yenua ma no ma menom efafu na okowo se no na kyerɛ sɛ wɔn ho atimi ahenha wo mo dwabɔ no ase no mpanifo pi ene kasai ɛwɔ ase na yewura Andrews bedi akɔna MC de ma de hyɛ yɛ German South na nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfo no ɛyɛ tietia ɔkyerɛ mu sei
ba probo ewo dwenim ena edum bepi eye health center ha na ebra me na di nkomo no o kire se ade an health center no baby a se ekoba se ye ginipa obi a wonte apo na yede na ba ya je omo ato ya na omunya baby omo da na enye papa timi ankasa me de mani behwe ehu se no kure ni enye tie se ebetumi aboa ma eyi sad na frio ene nyame ye ya aduma yetumi ebeka ti sword na ye sha se yes project we na yetumi abibia no enti me fi se ya de ayede ba se ye de ba beboa e ma sa pressure na ewo health center ha na ye de nkrofo ba ha obekọ na ma ne member nyina da the same place Yura DC actually no na municipal health director ewo honum Christiana Akua Konadu enso ebo no pose ward na ye wa ye ji ayare foto ho no isha sa ward kro na akwada yare a oba yare a be man yare a ede no me nyankopan dom ye nya de emu eso a ebetumi ama ye dwumadie akonkan yetimi provide quality services ayo pese ye dem ma ya manfo nti a sign of relief of mine ne kwakwa mu kwa mahine de ma de hye ye wodwene mu na bofo bene ya wotoso enan oja ye kwanse the national cake yecha esese ye cheme ni so bia so emo obia benefit say trouble our municipal capital na say ye mense no ahinkuro our hospital na a referral hospital say asemsi baby na SSA ye ko ha nanka me trust dwin say enti bribi dru ya anka ye de polyclinic eba jamai na your hospital adentima manfa amredwinfo adan manfa nko ma japekrumfo na nia owo hospital no yes hande ko ka ho na mabjin ho ami huni enti a SSA whoever took that decision na nia onum kabo mu a onum yes ade no eya de a enne midi ho ya say nia hospital si yes hande polyclinic kusio abusia ye ko yanimu wo ensamfoforo mu na yewura ahensemu kakra akwankode ase abusuafo enene wokeka won hui na ebra wokeka mo hu no mo kire se omubu afu yi pa ne nyina no ene se asantemawura atu anamombi ya eye wo bia animsem sade o musika safa na kwabena me so me ka bi ade atoso yi omo kire se nana amasewa nyako nana wonye wo ba ahima bim etu na de so nanso so no nana ne ye ene ne su ene ne baya wo da na die no kire se ase wono ana eda so ti akunwa so eba ne sa no ada bi na entwa yi se yewura aka asem se wo no asem no ba bi yaka akoduru no atere se wonye wahema biem na wankasa pese wo tere se woye wahema abusafo no bu afu yie pa na yebekọ ye nua bema na nasafo honum na ansa na no ebere na abusafo no ekeka wo ho kakra no na odi o machi yentie de ekoso I'm a me say so to for that say that say when nothing so human being ya fanso ana amra tribia ya fanya no bia yase for ani yakasa mi kwasi o se free me say onya ni na no Sabani wa hanin ban fo na wa ana me kasa so so to for that say amesawa onya ofisu ma human being na yankwa ye nua bema ho na yehwe ensem a na nka yehwe se yebenya na safo ho nti abusua yanhwe na anwumere yi de me kanfo na me de amawo eyese bomoden se ubedidi odofo bia besra wo na onso kosra dofo bia bomoden pa ade a wo se wo ye ene se Ismail kitchen ana wo se wo de wani ekire honum na opa aduane manodi obia ya wo de obia ko Ismail kitchen restaurant bia na hunu se ampa ebra wadidi wo miaya hodo pi na wo ko Ismail kitchen wo hunu se say Ismail kitchen no ye danso ewo afoforo mu say aduane bia wo pe o man mu de
na afen so amano ne de ba bia ya wo hye na nyame ya adoma wo kwada bia no buy one get one free eno ye pizza no wo to baako ne ya chaw baako banku ene nkwan banku ene stew ahodo aduane bia wo pe bia no ye ne saa kama e de ma wo ba bia wo hye bia so ntimi nkɔ hɔ no mu a wo to nsa e de fere wo mpa chome wo ha sei me hia aduane we ni sei ni mo ma ne nsisei na de e fe kra ye se o ba bia wa ye fresh pon kakraka wo kwa adwene no dina no ho femfem no kase pafu hu adwene bi pa ti se ya asa ohene bi mpabo pafu na unya bi se no a what wo pese etoto ho ma wo so a wo pese etwitwa na ye no ahode ma wo de wo pese ye ne bia no is my kitchen yes e de amount dwumade bia wo die bia no mo de se wo bato nsa afre is my kitchen na wa brɛ wo aduane baba ya rasta bi no nche ho traffic light ne nche ho pe ana ye boy ya ye bo adwuma 0248 865046 0248 865046 na it's my kitchen and penny for ajewo so enti abusua ya na ne ho kakra mra ye ba nkai ba hodo aka kire no na ye ya soso Sign Emma wo akwa babiem enkai botew na ya sorry so 3A Herbal Center anwumrei ese me mfanto anim se bomode biada se ade a hawo no obetu ase afiri wabarabom ade a hawo bi te se bia ayamutim sisi yade ena koko ena hawo a saa yare bi ense ya maboso yi eno na wonim se ewo obi so ya ha no pa but bomode biara se boma won saka won aduru aye friend se 3A koko abofo bi ko wure mu tabane o chiye wenya na bia wa mahukra oda so ko nanim ebra ko nanim na eno te ani bi se eto adwo da bi se asamu pe ni po oyipa da pe na wasamu abofo ya mahukra oda so ko nanim biem na ankonko ha se achichide ana obo gitai ana na yerenso etu dumudi da chi se asemu pe ni pa oyipa na kana mu asemu enkwala no susu abochanguo no na ebi asa ebi nsu pa ya nsemu ese obofo ansuro ese na nu modenti obofo konyu ne beda ya na dwene so basesa chichiri ya befie ofrasi ya se osesa chichidie yi yene abakubi ebisa ne papa sa papa himfa kra no de ekro yi ya ketu abakwa wo mu ase wudi agya mamfa yenko na mpanyifuo wo fie obofo amohu osesa chichidie yi ede won beduru fie a makwakana no antumukura okona na hin hose agro bia be dia banana sa agro ya me dia baye agro bia ede yi pa akohu nchichidie se won mu di won afi na chichidie hinini a owo mu no obosa nkuo ena na yire tojum se asamu pe ni po yi pala pana wasamu
ya wuka no kore obofo se nana asempa na meka no na se me kofa chichidie ba na se won antimi amura nana bibi bitirito enti nana abode wuro se enkofra manfo nyina me amra ne mfa asem ntu mo no mampa amafo de o se yo ya bodwa yi obofo nso akofa chichidie abegu bedwa mu ebra wadu obegu hono baby I want to wa na want to obi ato dwum podo bi aba nsem wa fa na fra hen kwase onko fra brafo mra no bofo agu na ni mu ase achira man san e ko fra brafo ba ya asase e ko ko bofo mpa ya do bofo ko demo e ko ko twani tina e de ba be kire na na pe ho e na chichiri ehini obon sankuo e na ne ire nso e to dwumu di e kire se asamampe ni po asamampe ni pa oni pa da kana wa asamu ya no masampa de empe ni pa asamampe ni pa ni pa da kana wa asamu dia Santamai agiatum dia Ghana mai agiatum ene Sompa asempa nipa hey asamwasi Santamam na ene obiantamu chuku ya wanepa edimamo anya asam keto akwa emirikisi yetumi eno ene afra no samampo yedi so ena ye jano so wo koduma samo wiafidie Emma Tromo bidie kope bibidie asempa nipa yaba na yaba melima hakotani badadamu ekutana mountains do not meet but people do enoti me kancho bibia say nipa bia obehie ni bia ya hwene yie na Swahili kasa no ka kire no malima hakotani badadamu ekutana mountains do not meet but people do enoti nipa bia da woni ni behia wasase so bia no eya na wahwene yie anya asem keto akra no so oba usima enum e Sompa 93.1 ye bedi atwago Sompa TV no so sa na social media handles Facebook and YouTube no ni nyina obehu yen e wo ho YouTube no aye Sompa TV and Facebook no aye Sompa TV Ghana and 93.1 obehu yen e wo Facebook no so subscribe say afufro hwebi na wotie bi emfa free ho no so papa usima ensia se dem di ka no papa obosome no bronya bosom ye di ka no January na ye womu yi no ne da etoso aduenu ensia en na 26 January 2024 kropo twedi ampa sa ya dom okutwa nso ne nan kanso wono ene boss adawe enya asem keto akra Timothy Newsum Sapresiames seeking the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yahweh rade ene trene kane na dia kanyina da wode beka ye ho ewo dwumadi we so dwumadi obeti omuna samwanka sa ena ohene yire mame yeboa akua esuama bronya woya abrewatia obeti ne kan dwumadi we so the nation uncle of Olumba watie ne nachi ekakra nti wantene kana eda dwoda obeba beka ye ho owusu kwantabisa Isaac yegyina kwata so twamani na so mha ne gyina ede twamani wono ne producer na dawroma wochichi video efruma ede mame na brekro no a wabɔ homoden na wadi bia to apaso na yebetunu sere ene abasa ene anwumere ukọ MC ahọ a safo kantaka simprimu ewo sa ena Kevin ata omunyina ebo adwuma edebo Sompa sempenipa school fees omunyina yo mafam de nana yawo omunyina ekọ wo monim anya asam keto akra na ukọ Sompa TV also a Obed ewo ho ekoba jesi sempremu bema no sa ena David Sompa di Rashford ene kachire obi omunyina kajagum ene nwumire enya asem keto akra kofro bofo mpa bema asuketo am yi pebre na asa ya aboagifo su ne ntifo su kontochibo hia kuma amani apona na eneme me na meti adwam na mde asempanipa ekobose asase so ene so adu driver
touchline ko a na menam me ko de akomanim eno ti ene obi biada wa hwe ne dihye bia no ene fie eye mochiridwa e wa santimem bema sa busua no yakọ na mama omo hyeden na empo nyame adom wo kyena obi biada obe kase kogya na yi no bo homoden ne kogya no ifrise ba kofo ro adrogu ba kofo ne nsa enso nyame ani kata wonsom na ni nipa de a yema wo kyena obi biada wato ne nsa se ya yefuro se ya yi no yenkogya no na enye fefefe na nyoma enkonkon kai wo Ghana ne asantemem omra samo bibia boko Ovosho be ma nyankopo adom enefie nyankopo de acheyen yanyina ya na sebetiafo mamincha mia me papa ma de nyina ajaba free na mincha boga boga ke dubema okay boga ke dubema